se ofra me na osesi be susu a ele de meji osisi nipa mu na so ukopɛ wo asɛm na akɔfrɛ ma na nsie bia susu dia ene ne so patwoso dali de nyina me ba mo nkyɛn ene mo behwehwe nkomo na me afutuo eba se be ne nyina yebetime esua ne bi afifiri mu ene afutuo a me de eba wo no matu din se ya masɛm Nka Wotiri Mu. Enye de ani behu enyina ene de aso ebetie nyina ana wose ano ekabie we say ano eye yiwa a etwa de sanso so eye nkrante nifanu a eno so etwa enunti ana mpanifo ebu bebi se ya ma nsem Nka Wotiri Mu. Tie opani bi a owoye na nitiri yeye owo entafo enkola nyina nyi bomu eko school bomu eye bibia obi ye school no oba no ekoye adwuma ewo eye sika krabia bi eye bank ana obelman so ekonya teacher bi ekodiye omo nyina wo na dako ana atano eka kire eye atase ata obi abase obeware bi o enti minua no mebo amane osumisi sa obi ba hai manya obi amene ni didi komonkobo ene ye nyina mo boye ho na ye nyina enware dako entafo yi ade asemi koto wo awfo anim ema awfo nso agitumu se adwuna obode ba no eye edaduduru ho no ne bi siye ewo kromda se entafo a yawo mo owie nu nyina bom aware dako na ye di sempa awode yachi wo nyina akoi ekotro a onwuma oye eso edebi na ata efre ni nua tase awode ya meba ye mani nyi kura wo sese kura adwuma mewo mu no ye yimedi ana wose adan wose bida na dua minna wose wonda de ya okọ hene wose be ma na mekọ ware no enkromo ohwa nkromo na dwusa eba sa mentimi na ye de ansu ye baako eduru be bia na ma pre no me pre sa na no bofu sese mentimi akra bre bio enti nkromo no ma mentimi na eye na me koduru adwuma mu ne mani kum ata wonu se me panini abachi me mprensa se makam tiesi wo na mada ya bobe kokose ibe yimedi e de frɛ adwuma mu ibi se mi ntim metra adwuma mu na me mede da saa ataka se wiye pɛ ana atanso se ata de wo hunu mi so mi hunu bi wo na me de mi yesonko kakra oba me ko wa no minum ade a ewo esi oda na dwo obeyi mframa saa eba saa mintimi na dem ho yefie dai eye baako pe da no kura de mi solo ekotena ni mu ho ena mu ni se mi fie wura no yire asori no mbobu sam se adan ana mo asori afiri dem abetena ha ata de ntimi kan ya ne se awuru ewo ho ntibe je mframa kakra me kase na ntuntum atuagum so awe me anya sem kitwa na so me hu ya menye obayi menena kasa se dura nyimle kurada me ni na bom ko bia so se be na ka bibia be kama na so
ataye ma ya eyi iti mabo mitiri mu se enka mi de beja eba san ntafo mienu eya adwene se obekọ omawofo na obakobo ama ne se awade no nsem ebidi eda wo hye no nyina kopi omawofo na omode asem no etwo wawofo anim no omabi so asidiem twi ana papa so asidiem twi wose na wena mu hubida ensem osi kata so yi se ye pede oso ka ho asem pa enka yesumye ani kuru aba sabi na so wo mu nyina ayedin ana wo hwede ekoso na meka kiro se enye nsem nyina ana ehuna yeka ensem a esi dem no yemfa ma abonten so ketemu anasa empamu nsem no yenka ewo abonten so okay no enkorai antimi antiase ama wo papa ene wo maame na wo bo mutin se wo manyaya se beme na nyaya nkromo na oba no so anadwumframa oyiye no wanyaya dia ene na se awade no entimi enkoso papa yi ene maami chi wo mai tinase ana wo mutu wo mfo sabe yakọ agana so yi yensa eti agana yo nanso obiye ne ho a oba obebo dawuru se ana mensa eti agana yo obiya ba na odi ahye no ho na obehohoro ne nsa na asundwe aba wo mutu afutuo no se so akoka pe se dia tweme ebra mekọ agana so ni a obiye ne ho a ono ebeto nsa edidie enti munye din akopa bisabre nyina na ata ene ata enti ase na sene no mabo omutiri mu no obi akogyae eye nikunu ana ne yire eye kakra no na ehu omo ye ani omo ho se omo ye saa papa no etfra omo bio etu omo fu se enipa anya sabi enkraman ana ohuna dia aposu wo nemo se ye ti se agiramo a ohuna dia no obu na nichie a na ono okro no obi a tiasem no obi anso ohuna sem no nemo so fa kama su se di obehuru bia di obetie bia di betwa moni so bia obaposu dia ene na ya sempa edibo abusafo ma yensia nyama baako ana mienu enfri ata ene ata awariem se enye nsem nyina ana ani huna ewo se ano ebeka bie ana aso chinso a ewo se ano ebeka bie asem biara ano ebeka no eye gya ne sai ne mapi nemo se bibi koso ewo wabrabom bibi koso ewo wadwumam bibi koso ewo asetenemu a odipa baako pe ana betimi aka kire no amna yiyi eno ani onyankronpon konkoto biani na bohon paye na hwese onyankopon enyiwu emfiri saa enema no ya yenye kom enkanka ewo yawade mu ya yenye kom enkanka ewo yadwuma mu ya yenye kom enkanka ewo yasetenemu baabi biara ene nanam na wowo aye kraman esuni die se eta aye saa dade de nyina ade beko ohaw ene ensohwe ahoduo ata ene ata entimi anka wo ma na tu egu wo ma ware na nka wiasi wa wi enkromo etingu awade akasabi eframa yi na nabi ebetimi egu awade obi anyedi na nso so ata ene ata de wo mu ano eye prepre na ewieye no ensi wo mu eyi ewo awade mu wo so de ebia na nya nu na emom na ye wodwum wano prepre ebetimi ayi uka
am ye edi e de frɛ adwuma mu anase bibi a wo ye enso betu ma wo ano aye pre ama eno so haw e wo kwan bi eso ya edin ne kom ne ko nkoto bianim se okohia ohaw ene ababebse bia ti se ya mafotu enie hwe ne tie ne tu ho na mo na emfaw ensie na sesibe makram eda foforo besan ene mu ahia ebi meda wase pa